Yako Atronie ya ewobono mantamu na Atroniehene eye nana odi awisi amponsem da konto so mienu na anum honom na kotokohene ede tu dwa se nkuro bi ewobono honom no behwe no pagya wo mu enti bra obobo nkuro no yete se Atronie bepie mu ema na adwuma bedu eba ye bekeka nsem ode ho ya betutu bia agu ho eja honom ko social media ken na no ana amane na yensa atene se na najima bedu afiri Dormaahene de Galamsey no na de odi adu Atronie na Atronie nko no wonye babia so ginegine enti ayensa aka ne se na efi na no atankonwa ya wono wo Atronie ho eba ene se na najima bedu aso dom se wo momra Atronie eni kuro ginegine mu na ometu Galamsey ewo mu enne nam so ama nanomani abra wo mapa ponte be kasa de a kire se na Dormaahene wo mo serese na wo mo ate wo mo eba wo honom na assemblyman no besi ne so na assemblyman ne se eyewo na adwuma bedu na waso mo so ma metu Galamsey wo honom ade a wo se wonya bie wo de wo kuro mo honom de wo gya ato honom na obo bi kuro ba betu Galamsey eti no wo mo so so ampere ama Galamsey na nya ma so abra odim se kuro no nya wo de ya ginegine ginegine de mo hye bia esi dai na ginegine ana Atronie patem honom wo bo awura ho na okokotu Galamsey abra onim se honom nyina eye Atroniehene dia Dormaahene yenti ai nyam na mekon ensema na matankonwa na odi awisie amponsem da ko to so mienu eni na matankonwa ehia o man no assemblyman ni aban mu mpanyifo nyina ehia ye no mumienti ensema atankonwa yi edi tudwa se wo ma hwe nchira ma ye enye wo no ma japade mpo na no mbo ho ba ye mo budie anase asase no so ayibia no wo mo wo ayi ma ye asega ye bega wo no na sesi ya ya kutri bibi wo data so na ni kletire ni obe dani na edi na obe tani na edi ama yehu ya be ma yo ada masaje ni nura awro ewe anase ye nisema ya kuchi ya data so ya ma ni secretary se on kan bank ni na yo kasa me ba be ken yewura na point bi da ko ala ti me ba be tida bibia se me kasa mi bia no yewura na mu na me gina me kan se me ti ya no akere to sa me panyimfo a ya hie mu ha assembly man fo a mo ha no mo amoka bi a ewo mu a mo wo ha no ene adofo a ye twa hia ha nyina me de enchia kese ema mu nyina ene a me wo ha me ne me manfo e ba bedi enkomo yi mabase me ba betie mo nsem na mate de ha mo ase na me ni mu nyina aya adwuma abom e wo Atronie enkonya esasi eso ansana me ba beba yi no minya enkra free eye assembly member owo ginegine ha e wo asembia na meteye no eye mi hu yie pa efa masase a ewo ha no mo sei eho ginegine ha ho assembly man maame nya no enteye se ebibi a atwam eye omo hwe asase mu agudie so no e ma nipa bi mu kwan so omo emehwehwe sika kokko ewo mensase mu ha no na ehonom no nana agiman badu a otosu mienu a oye Dormaahene osuma ni nipa bi e ma ye be pam saafo na no bepe asase mu agudie no obepam wo mu nyina efiri ha a na won so onim kan se sa asase we enyina na Dormaahene edia na emu meye na Atroniehene asase mom ebie misanya no entiye se eye amononifuo bi a assembly man owo empotemu ha ma me hu se osusu se saafo no mo ye China fo omo so eba ha se na agiman badu e na asan asoma wo mo se omo hwehwe se sika kokko wo masasi mu ha no ma enti omo kosi assembly man so no assembly man so e kire wo mo se asase na e wo ha no mo no
enye na Dormaahene edia nemum ene na Atroniehene edia aha no me pesa meka ma amansa nyina tie se eye genegene ene ni nkura atwa ho ahia e wo ha nyina no eye Atronie enkunya esasia na me san ya hyese ma obia enye na dwene se sa asase we eye ne dia efiri Atroniehene achi aha mesa madam assemblyman no ase ene ne nkrofo no nyina ase se abribia niema bia se bia bru emfata bia ekoso ha no ogina mu na obo ho ban ede ma Atroni assembly pia aha so mesan asisu dua biem se Atroni ensase ye makwan emiemetu Galamsey ewo yensa ase so ye be pese ye benya aduane adie esene se ye ba betu go ewo yasase yi so ha ye ntumi ma ye nsuo nyina nso so emesese dise nsuo no eno ne ye nkwa ye nsan ma ye haha ma ne ye niema ye hunu ya e ma ye humi nso so ye ma mesei no nti ye behwe se nyina no ye bebo ho ban ne kwambia nso so no ye bebo ho ban asi ho kwan se ede ya ho odin a ye wo biara asi ho kwan se ye bebo ye nsa asi ho ban ama yen ya ye tiase ni ye nkyirema nyina ba womo aba be hu de jama womo de na mo ejama ye so ye hweso womo so ba womo so aba be to aso ewo okuo kwan ne adidie kwan so me pese me ka kire mi nua Dormaahene se Atronie ni ye ne no na ebo hye enti Dormaahene tumi emegina ha me ka se gene ene ne mpotemu asase eye Dormaa edia die ni de mi nim se Atroniehene ene se asase no eye Atronie enkunya asase a mi nim se omo moti kroma so enim sa asoma ye ketete ne mum se ye pe asumdue ene ekru yenti mesre mi nua na Dormaahene se ontwe ne ho mfiri Atronie ensase so yeje amane ne amamre edi etianso ye hwese na Dormaahene enso so edi sa abu okro na enso so bema Atronie ensemu bia so a efa aha ensase sem ho bia no ye besre se emra Atronie emaye say pese ye hunu say o ehia Atronie ebobo ewo mpotemu hanom no ena mba bebubo so say okwa pillars esisisa biare nyina okọ ayumum ekura no so a line bi wo ho ofa so a edo beko pillar number NAABP 29 eho ye Atronie asase ano eno sa pillar no Okoya Oberuma Cocoa Farmer, yewo pillar BAA 571, and so esiho. Ebie Atronie Forest to Banana Village. Pillar na ewo hono no, and so eye BA 251. Oko Ayumu to 134. Pillar I ewo hono ne number ne FP 109 BP 134. So we differ oko ensuatre so ye ni ensuatre so wo ehye bo honom e also pillar ne ye 109 BP gene ye bandre no eko west eko kosi amomaja ye wo enkura bi a wo ye hye no so a ye ba be bobo so ye wo papa donko ekura ye wo kofitia ekura ye wo tuntum ekura ye wo sunyane kontihene ekura yewo antimansa ekura yewo kwami bieu ekura sabia no na ye pila no bisi ho ba sabra ye kase se pila no asai enti yensa anka sa the number na ewo so yewo biposo so eko jaya kontabuo
enso so e wo ho no yesa wo jai akontabuo so ko benu ensuo num eno ye de edika yesa wo hye wo chiri moja ensuo no so benu nsuo na ho so ya part 2 we san akokohia no biem yesa wo broni asoridan to glory tabernacle eno so ye hye wo ntwikrom ho ntwikrom ye part 1 and 2 enso ye wo hye e wo ho no ntwikrom ye wo kwaye no ene ye ebo hye eno ye pillar number 6 ena e wo ho Sansi ya yabobɔ so nyinaa no yɛbɛbɔ ho ban efi sɛ yɛ Atronie ensase no bia bom yɛsan mesan ahyɛ sɛ wo a sɛbe wo sika pɛ sɛ wo yɛ adwuma ɛwɔ me nsase so bia no minsi wo kwan na mo fa kwampapa no so ne bra Atronie ɛne mpanyimfo a asase no yɛ wɔn de ano ɛmɛ kasa fi se mempe dede me pese asumdua ya tim sesia no eto aso emayen me krofo mesre se moma yen kamom ya me ani na ho na yenyina yen kamom se ye bebo yen sase ho eban fi se ensase no de nyankopon de amaye no ebiem ensan emeka ho ti de wo no yenyina kamom na yen mo ho ba meye Atronie ehene otumfo ebrempon nana odi awisie amponsim da ko a otoso miini mi dina pintin se mebo Atronie adehye ene yensase ne yensu wansu nyina ho eban medamo ase fanwasi we abusia enti na yese kakum edinkokuo nu control first misuma ne mani enti mo amon social media mo de wa mudi atem no nye ne ye ka hu anya ye na ye ka na no na adwuma bedi betena honom ai man hie obi tu Galamsey ena din bi wo mu me hu din bi nkofo de na wotam so na wo horo no na mkuntu na se enam sebu akwan so tu Galamsey tu Galamsey onso to adedi onso moto adedi oba yo se Galamsey de bono honom de na Dormaahene obi anti Galamsey eti obi antu Galamsey wo Dormaahene no de wo de wo fi akire na wo ko bi de makwa kotu Galamsey na chawa ba ka kire se sabi Asante nkuro ni bia wo bono honom no mutu Galamsey da bia opese ya na da bia o kretin tokwa da bia o de tension ba baabi abrawa woni tua se gine anya wo dia wonu omommo ehye na da na sunyan no ndo ka mo ho no de unko sunyan wo tuma tra twamu asunyan akọ Atronie kwa kotu Galamsey aden wo mo ka ho mo bom ho nom no a wo mo ho ama wo no ya wo mo aka se ni wo mu dru eye no no mtom dom ho babata wo no wo nko no kotu Galamsey ni bi aden wo ni sa Asante sa chese nkro no wo no e do wo wa Asante no eye wo ya pese da bia pese create confusion e beda wo no mo ntane ya ka sa Asante fo nye dia wo ye isa na beba wo ni mpefe se Atronie anagene enya wo dia wo wie boma Dormaahene wo wie boma gold ni tu wo tu gold wo wie kro boma na wo de ya wo de no bi susu ba bi ye ne dia no a na ha wo no wo wie boma gold tu no de dru gene ne patemu yasi aban panyimfo de nkofo bi ba so ma mehwe na wo mo hwe komefa so ma mba ye mining ne ade wo honom usuma nkofo mo be pam wo mo fi honom ana wo kwakofa wo nkofo fi ba bi do mo aba so mo no mo metu Galamsey na Galamsey bi che Galamsey bi e che Galamsey bi enti se na nanom e kasa che no Atronie wonte wo nka wo nka bi wo tomba bi enso pesa wo ya na de foforo wo mo Galamsey ye ko aye tu so sa wo tra simpani apaso wo ka e de shankrofo e kasa enso si tu Galamsey na Galamsey me ebi wo me hanom ni pakro me de me so menye sei enso so wo tu bi wonam sebu akwan so e pe bi atu wo ro nkofo kro mu pe bi atu fi so tu no odi ma ye ba chi wunti no enti de wuye enye won wase Dormaahene kwa bi betima wo ho a ye wo dia enso obeyi wani ti se de wuhunu ye enti abasrew sa wo pa Galamsey atu dia anye nkro no a ehye wase no enne nananom bi omodom ho babadom no ko om honom no ma wasase na tu honom na kotokohene ti ase di Asante nkro bi honom obono honom abenya so Galamsey atu
ana hafo ohini bia ni wo so o Asante ye obetena onom sa bra ne ho ne betu Galamsey enti wo mo no mo abo afo mikuo no ya wo pe ho ebono hene no ya emponya na obenya no also mo ho na wo kɔ na kɔpɛ asase na yetu Galamsey wo honom na Asante nkuro na keka ho ne de sɛ mo so mo Asante to de ho ahia enye yie enya de obi abetena onom e de ama wo ohine kokora ni sisi ni ohine babunu ohine kokora enye sisi no enye ohine babunu etimuti social media na mu di atem no obi no ko bo no system no kan ye video no mahu so ohine no amuti wonom se na ekoso assemblyman na amu na omo odo omo baaye no omo na beka cha assemblyman ne se Dormaahene se o metu Galamsey wo ho kura anya wo dia na ko na kuro wo mabunu ene na omo de face na agi wom na innocent souls a prepra nya se japade all in the name of war enti da bia Dormaahene asebe be si bunu ho bia mintim ho si bia ohu wo mu bi na no wa kasa wodie mu yeso na osuma nkrofo ko biri nkrofo nam soma branch ba ko hwere ne nkwa se omu tu Galamsey enti na okobu obi am nkrofo akum obi according to kromafo no se ye gas a wate wo honom na ama wo mawu no okoba bi ko tu bi ye chi kokko edi ne ma wo de na wo dum honom ne de wo de wo so mpere ehye wo wase no wo nkuro no de wo so mpere wo muntu Galamsey no obi de wo so ma gang so mko konkutu asase bi sina asase bi esina asase bi eti we de ese ka ko ajikoko num chairman masam ko sana wasumu a sei na na odi awisie amponsem da akon yo to so mienu o ka de kire won na trankonwa wo mo se si ade uye obi investor bi sikani bi onsema ba bi obi a open business bi aye na se open ba bi edijuma na se Atronie nkuro ni bi so na oni no wo hwehwe Asantehene brempon ne nsas ni bi so open dwumadie bi edi wo so a o se branam Atronie na matankonwa wo manim ko ho na Atroniehene kona no mo na ase ne no mo ko ahyehyeye mo franka tanto so na ahyehyeye o hobia no mo ne mo mfa so nipa ko ne ye enti Dormaahene wo pa asase a you been House of Chief President it doesn't mean say wo enkura wo bunu ho nyina so tumi sa na mi say eyew say wo ye president a eda House of Chief na no a eno nche say wo enkura wo ho nyina ye wo dia enti na ma home so na hon wo aduru ha hon no aduru ha na ko yenye ne sa enti say wo hia bibi wo no ma wo pagalam say tu no ma ko hu na Atroniehene Asantehene brempon no no wonya mamani amane wankutu ankose no ankose mfudie na japade nsuo ena nya ade so a obekọ a ode be ma chere Asantehene so mpe Galamsey won nsa aseso na asase so ye Asantehene dia Atronie ni nkurasha Atronie asingina ye Asantehene dia ntina mani abusua wo honom no nti sesi ade enye obi na eka eno nye sound bi na wote ohine no ankasa na to hwefurugu na wote wonom no na odi awisi amponsem da akon to so mienu no ankasa na to wonom no ena na tankunyo so na twa ne ho ahia na assemblyman no hobi kromafo honom bi eno mu nyina ne na ahia de koto na nim se na eba honom to ankasa na so amamu ebe ha adwene nti da fra Atronie ko gine no mkodi nkomo hye omo bo se on hwema saade no nkoso nto mekoma kuma nto muyem ena afi so hye se obi bi aye bia ogine ho bia so no o mehu no na amamani amane wo honom na se nkrata sembia no wo mo hye na wo mo nkanti na ahama ne boso so eno no Atronie se de tie bia ye bompa ye rekotoko hene brebe mu a se do si share bo no an wo behwe na nkuro ni nyina ya obobo odin wo no free apiri Atronie eni nkuro ahodo ka ka ho ni nyina de be pagya wo mo no me Dormaahene aba be ye pe if so ye Dormaahene untumi pagya wo ye manhene Dormaahene ye manhene untumi pagya manhene nti wo ma be ka ho enche tinya abotre encha fe na agro no kura ba be ye de pa if so wo Asante ne pagya wo ti Asante pagya bia be ka ho wo nya dom the person what yes Asante ne pagya wo Dormaahene ma wo yi obi nti Dormaahene ye Asanteni se tie bia wo shana se tu ase kotoko hene ne de ne wo susu wura no eti wo twum se de ekura mpo Asante ene pagya wo ma wo ye Dormaahene ene wanya men to si enya wo nti enche bia so no hwe animu se Atronie eba be ye manhene se de na se tu abebi o kan no na bebi atumi aye kama ADUMASA TV within the 7 ko abrante pa online ene je fidi na che ojinchim na furuma e de ema yen ye se hia
ɛda foforɔ nso makra mo